sukase wo mo pa fanse su mo ma so no abeti no akoma I tell you something now Sika the sentence of Jesus Christ is 100%. For Bible na yenim komo. For Bible na yenim komo. Asana bana akawa na wafa na dia bobra. Yo, dear Luke chapter 2. Luke has a picture you know. Nchiche mwa dia sensia ebesi dia sanwotwe na memfanya made. Luke chapter 2 verse 36. Ase Hannah, yodi for baby our friend Hannah wo. Oya friend aba of free house ebusuako wanyini. Na owale e maba wa brem. Ne kwoti na mfinishia nso. Na oyo kunafo a wodi beye mfinishia adwe wotwe nan. Na ompa asori fie hoda odi modane mpa iboso mo yakopon de sanya de che na donale mo no enso donale mo na ono nso begina a hobi bi yi mo yakopon ayesala na kana wansem kire wona wori twen oje a wori beje Jerusalem ni nyina wi amani nyina yesedie ewurade enmela kire no wasare ko Galilea Bon sama original. Amen. Obabino of Israel, Nana or to Jerusalem, where young girl or warren and mama were brave. Under the current 7 years, and fears And so, na fair obey Kunani. Obeye kunani na di kunani wi ya no wan ware bio wonya daje etu firi ni fie ba bia na hwehwe sa oba no a o mehu no ya sore de bon sama hono asore fie na o mehu no na me ada wataya pa ne se odibu ada obompai day and night asara da mo no te amen amen. oje fia adia what say Infinisia apie wotwe nan. After 4 years Yawu Yesu no a yade ne ko hono na sa oba no ware mfie nso de mama wa bremu no na wa tra asori fie ho adini age nyina which is 84 years our sorry fie ho. Amen. Amen. Number 1 Yamusa se adia ba de ana na sa kunafo no open. I was sorry, devil. Yes. He was soon up. Yes, we have the one. Or I never found so then some about. Amen. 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 Fine. So, Obitia saw them day and night. The aim of that Anna, Anna said, Obe meeting Christ or God. Yes.
amen na yɛmu san so sɛ saa asɔre fie hɔ no na mmaa kyɛfa wɔ mu ne sɛn olden days na mmaa kyɛfa na wɔ mu ɛne sɛn ɔno ɔtena wɔ abadane prophetess yɛ a wɔhyɛ nkɔm awurade yi biribi nso yɛ adeɛ bɛn akyerɛ no na mmerɛ a yɛwɔ Christ na yɛde ne kɔma Simon yɛde ne kɔ Jerusalem sɛ yɛkɔyɛ sɛdeɛ mmara ne teɛ ama Christ ɛhɔ na Simeon agye Jesus atɔ ne nsa so ɛne ɔhyerɛ awurade asɔre fie o baabi a na ana wɔ no amen wɔgye Yesu too ne nsa so Simeon hyerɛ awurade na ne nsa nkaa mu bi ne sɛ awurade afei na mahunu sɛ m'ani ahuru wo nkwagyeɛ bɔnsɛm Simeon ɛbɛ sɛ nna masa nyina wote aseɛ tiatia wɔse m'ani ahuru deɛ bae nkwagyeɛ enti Simon na wɔte wɔ no adɛn na wɔtwe mebusa the whole congregation na se ɔdefoɔ bɛrima no a yɛfrɛ ne Simon no wɔhuru Christ yɛafa Yesu ankɔma no yɛde Yesu kɔe sɛ yɛkɔyɛ sɛdeɛ mmara ne te adeɛ bɛ ɛna God Spirit ɛka kyerɛ Simeon sɛ yɛde nkwagyeɛ nipa no aba sɔre fie nti sɔre kɔɔ ɛna Simon baa hɔ ɔbaeɛ no ɔbɛgye abɔfra no na obia na no kaa sɛ afei awurade m'ani ahuru deɛ bae ɔnkwagyeɛ the question ne sɛ adeɛ na ne Simon ɔrehwehwɛ ɛnti a na ɔwuyɛ wogye me sɛ ɔmɛpa amen sɛ Simon awu that age no before ansa na Yesu ba anka nkwagyeɛ no ɔnyɛ deɛ bɛyi ɔmonye me so anka ɔnyɛ deɛ bɛyi ɔnni bi wɔyɛ prophet ɔtene bɛne Simon ani nhuru Nyankopɔn deɛ bɛyi nkwagyeɛ yɛbobɔ nsɛm bi so ama no amen the same as you a wote ha now wɔne ahuru Nyankopɔn deɛ bɛyi wonye me so asɔre kɔ fie nka sɛ bɔ nsɛ amen mese the same as you sɛ nka wowu yi ansa na yɛbɔ Yesu Kristo ho dawura ka nkwagyeɛ no wɔne anyɛ deɛ bɛyi wokɔ ɔkɛtɛ soɔ yɛ a ne sii wɔ nyɛ adwene na da awurade ase sɛ awurade no de wase ɛnɛ m'ani ahuru nkwagyeɛ amen mo a motɔn books no montie me sɛ montie Nyame asɛm a momfie books brɛ yɛyɛ preaching mogyina hɔ na mɔsere monyɛ serious amen wɔse m'ani ahuru nkwagyeɛ a bɛma manaman nyinaa so ate enti mmerɛ Simon ayi awurade ayɛ ɛna ɔka twe atoɔ sɛ fɛn deɛ worengya w'akoa kwan asomdwoeɛ saa deɛ nti a
wɔsɛ Simeon ade n'anim yɛno yɛ dɛ amen deɛ nti a wɔde ma mmɔ wo nsa nom wii nom kokain mɔnaatoɔ atoro deɛ bɛsɛ benkum nya wokorɔ ne bɔ wobɛyie wabɔsomgorɔ wabayi gorɔ awurade ankoo wɔ mo ne sɛ ne wɔpɛ sɛ ɔde w'ani huru awurade deɛ amen ɛgya sɛm ketewa bi na wɔyi awurade ayɛ wieɛ ɛhɔ na ɔdifoɔ baa yi Hana nso pie na ɔsɛ mewura Simeon fa abɔfra yi ma m wɔn na ɔno nso gye abɔfra no Bible sɛ wɔde ne to ne nsa so na ɔno nso starte sɛ wɔyi Nyankopɔn deɛ mepɛ sɛ ɛnnɛ mene wodi ho nkɔmmɔ na question ne sɛ ana so woahunu Christ na wohuu no no ayɛyie bai ana wɔ mu Simon ahunu nkwagyeɛ no wɔyi Onyankopɔn ayɛ aka kyerɛ Awurade sɛ Awurade m'ani hunu nkwagyeɛ Hana nso hunu Christ ɔno nso yi Nyankopɔn ayɛ amen amen what about you there are so many men and ladies wɔka na ɔmo sɛ wɔkora Awurade nso akenkene ahyɛ wɔn ma wonim sɛ Christ ɔyɛ nigyeɛ wonim sɛ Christ wɔyɛ adeɛ like Galatians 5:22 Christ yɛ adeɛ like ɔyɛ nigyeɛ Christ yɛ asomdwie Christ yɛ dɔ wogye me so amepɛ amen wɔde ahu no Awurade nkwagyeɛ but still amen why because of materialism mede mpaboa mede ataadeɛ mede nsɔfo akyerɛ kaa koraa mene bi sɛ saa nneɛma no ɛne wɔde gye adi a wobɛkɔ gye mu amen sɛ saa nneɛma no ɛne wɔde gye adi a agya bi yɛ ɔtena berɛ amen wɔse m'ani hu Onyankopɔn nkwagyeɛ wɔpae bae ɛna ma ɔde kɔ asɔre what is your purpose in life asɔre no a wokɔ no wokɔ Awurade Simon ɛwɔ fie God's Spirit directed him to the yɛgya sɛ church promises wɔkɔ hɔ akɔhuru Christ amen ɛyi Nyankopɔn deɛ mebusaw sɛ Pillar of Zion Church a wokɔ bi no wɔn na directive wɔakɔ ɛno wohuru deɛ because my daddies sɛ wɔasɔre na wɔdare na wɔasra ana ma wokɔɔyɛ ɔno nso akɔtara wohuru hwee yɛwuru yɛ ane ntwene ɛne nkonnwa ananoboa wɔre so amen meka ne sɛ wonti aseɛ mebɛbɛbɛ makyerɛ wo sɛ ɔpɛɛ ne sɛ menkɔ wɔ Awurade nkɔgyea a ɛnti ne mawura sɔɔda no a surely you will meet Christ wonim sɛ wokɔ baabi a deɛ wɔ ɔtiri mu no ɔno na
na meeting ho ebaje what you say obi go school you want it trip and no go school amen you want go school you want it trip no go school what you say fine enti me go sorry but how do you understand me go se me kuru over meet that man so me go se me ibi e be se me buntam ne nsi o amen but aya what e go sorry no abi atitiri me go for me adu Simon ana but aya saw what it to and I be say obewuru Nyankopon de kwatie amen let us see you ready there are so many men and ladies are quite sorry now but a noble aim and internal life and then kwatie Judas Iscariot okodi Yesu Kristo chi nanya nkwachi a obenya Judas nena nane so kura ofri mo ne Iscariot so the church wama ya fighters Judas asifi Benjamin mu omo akrapoa aya pataku watete Hanam na bufuo mu no ototo na nsa amen what is a Messiah one Christo aba Messiah means save the book that say some papa obadi free Roman for some so that they are being Judas like what go then the one boy in the your position the musical doors but aya what you go do Yesu achiro and this year na pade bubuafo a edu nyame name Sakrawagen and come able. Yes. What is it? Awesome. I found you. You're not here to do Bamban Sosa. What's that? Oh, my God. But do what you feel me and say. Like a chairman. And they're not the Baba and say. Sir. Obi tiama na so se obama misika me you manu o so me ke se no ke so amen what you say no the aim of Judas I don't know for fulfilling yes or fulfilling amen what you say sorry obi mo tani so benye ku yes mo this about sorry na nyame ya na dom no the kuru bi na bi sa dia ade asa obi dia dia brochile okoria it is foolish no onyanko po bra na ho asihye bofo no ama bofo no be present na ba marry ama onyanko po twede apo betra oba wo mbum aboso menkro because of that child onyamenti nyama ho friso bakata marso na anika ni ya wo Yesu Nyankopon ba fine when be a boss on the asase and the mare na so sano o so me nyame your boss on the asase no ya wa ni na mare Why done now shooting to a bishop? Wamona, Mary, I come to look for. I told her no, it's gone. Yes. Wamona, now Mary didn't say that here. When I'm to my boss, it's gone. Yes. A different to me, carrying young man. They not have the chief. They not to the national. I'm a new father. The national womb, 9 solid war. What's up, what I'm calling? They got some. Anna,
Yesu anya mfie dumienu. 12 means government. 12 means what? Government. Wanya mfie dumienu. The first year no. Every year, never made the code to fashion. So to fashion and the years never made the code. When not 12 years, 12 means government. Not just so or woman. Yes. But just so I have or woman. Obiantia. Never Joseph. I don't know. Jerusalem. Amen. Amen. Madika tells Jerusalem, Yanni Pana Church. And you are young couple on one at Church. Amen. What do you make it say? Hebrews chapter 7, verse number 1. Yes. According to Genesis chapter 14, verse 18. According to Joshua chapter 10, verse 1. Yes. Melchizedek oni nkwasase ene nkwawiye. Melchizedek o wọ́n bẹ sọ àbẹ̀pẹ̀ amen. Amen. Wọ́n tún yìí náà tiẹ̀ sẹ́ wọ́n bẹ tẹ̀tẹ̀rẹ̀ Salem. Ẹ̀na papa bi efra na doni. Ọ̀nà nso bẹ fa Sẹ́dẹ̀kì dín ní tó ní so. Ẹ̀na ọ̀dí jẹ̀lú bẹ ká wọ́n yẹ bẹ yẹ jẹ̀lú ẹ̀nwọ̀ sẹ́. Ẹ̀yẹ nkúrò mìínú ọ̀yà kàbọ̀. Nyame naa na kyekyere n'adeɛ. Fa ɛwɔ noa na di mmara ama Moses ɛwɔ Sinai daakɔ yɛ Mary. Nyame ɔbɔ ɔsoro ne asase a na ɛpo wɔ ne mu, abotan wɔ ne mu, ɛso yɛ hata wɔ ne mu, na yuan a yɛnhyɛ wɔ ne mu no. Saa Nyame no mmoa ne ho bɛhyɛ Mary yam. Mama wo de ne to ne na so ba du fo no bi o je be so akapa amen amen me no ka say so nya me no ti mu amen me ba to ya se but to all for what do I na dia ba no undi o ba ti be aye di pa ba tra won che o ba bo di se di pe janja that is go. Because of the actual Mary, only Joseph, any Yamawa was swaying. I called Jerusalem, Shadow. A fashion of the area. Mary, Mary will free Christ. Joseph, who come, no, we have the other. The person to it. There are so many men and ladies in Christianity now. What they call sorry for Bible, but if you show them what you are, no take Christian. What you are dance yourself? Who go fear? Who get Christian for? Amen. Amen. Let us check us around the woman bubble. Tell you, I call fear to be a do. A free Nazareth. I call Jerusalem. And yet, I am Nansakwan. And yet, Dr. Kwan. Mary to me, Yeshua. I call fear. Amen. Amen. And that's what you only got to be what's wrong with the our sorry? Yes. But that the other question, what I got to take Christo who was him. But so the Christo on the field. I didn't about the channel. That is why what I should tell the man. That is why we did the abortion. That is why our dresses and yet that is why the Christian won't be here. What you know? The Christ and so baby, we don't know. The one I should say now,
asɛm ketewa bi akyerɛ Mary agya no ɔyɛ su nso ɛwuru sɛ ha ɛna me maame Mary wo namfam wɔde me baeɛ sɛ ɔkɔ ne werɛ fii mi a ɛnyɛ nwanwa ne odiifoɔ no ahyɛ ho nkɔm sɛ ɔbaa ka werɛ bɛfi ne ba a Awurade ɔsoma abɔfra no deɛ ne werɛ anya deɛ bɛ na wahyɛ ho nkɔm enti agya sɛ ankɔm sɛ deɛ deɛ amen wɔte ade no ase fa Mary kɔduru fie no wɔtoa so ɔsɛ nam wɔkaa sɛ wɔwɔ ne fi pamfuo mu enti ɔtrae sɛ wɔkɔɔhwɛ Yesu ɛwɔ n'abusuafoɔ nkyɛn na listen and listen good abusua no wɔ hɔ ɛna Nyame de abɔfra no yɛ adeɛ bɛ amen wɔkɔɔ the whole ɔde sɛ Nazareth hwehwɛ Christ wɔahu no mistake ne sɛ wɔse ɔkaa sɛ wɔfrɛ nnipa no mu kɔ Jesus nso ɔmfrɛ nnipa mu nkɔ mepɛ sɛ na mɛtete nsɛm no de ma wo amen fine na wabie Luke wabie baabi a mekasa fɛ 39:6 yes obiara ti akenkan asɛm no na meba baamu ama wo ɔse sɛ wɔse na odiyifoɔ baabi a wɔfrɛ no Hana wɔ hɔ dabi awɔ deɛ bɛfiri hɔ enti Mary bɛduru fie no Christ aka sɔda mo obiara ntie number 1 Christ the qualities sɛ Kristo firi wo mu a wɔfiri wɔn nsa wolusu so many qualities number 1 Christ is the light of this world enti mmerɛ a wɔfiri Mary nsa no ɛsum duru no there is no light ɛfiri Mary nsa Christ is the salt of this world wɔfiri Mary nsa no Mary bɛyɛ tasteless menim sɛ deɛ ɔsi tie me fa wɔfiri Mary nsa no Mary bɛyɛ tasteless ebio Christ is the King of Kings he is the peacemaker Bible sɛ wɔyɛ asomdwie deɛ wɔfiri Mary nsa no asomdwie firi Mary ho amen obiara ntie nie he is the glory of God wɔyɛ Nyankopɔn animonyam wɔfiri Mary nsa no there is no glory again amen Christ is life he is life Christ is our salvation wogyeme so amepɛ amen ɔfiri Mary nsa no ankwa afiri ne nsa amen 2 Corinthians 3:17 no wɔse Awurade ne deɛn ɛnti ɔfiri Mary nsa no there is no God spirit in Mary again Mary so many qualities ɛwɔ Yesu mu no sɛ ɔfiri wo nsa that qualities ne nyinaa yɛ deɛ bɛ mepɛ sɛ mehu sɛ wotie me that qualities ne nyinaa yɛ deɛ bɛ ɛfiri mu amen wɔyɛ nkwa wɔfiri wo nsa wonni nkwa bio amen fine on the same time is God
di nyankopɔn afiri mu and the Mary ahyehyɛ Yesu 3 solid days. What did Joseph? I don't think so, sir. There is no peace. What did the other? If you can't sleep, when you matter, there is no tasteless. Who did you put on? Then you're dead. Asumje no bread. Ebitie no bread. Christ already ebitie. No bread. What you say? One no ojo no bread. One no odo no bread. The Mary, according to the voice from the Mary's mouth. Luke chapter 2 verse 41. Wasn't an awful catcher, was an awful for Jerusalem, but then Frisia Chama Fashion. They would D in Frisia, Jumi, you know, or said their fashion mama yet here. They would D that you win on the Sunny Ababo. Abofra Yesu, achieve Jerusalem, there's none for in him. No Susan of Philip Kudumunti, or Cordaco Pine, or we share when a bush never many fool. There were not no said about Jerusalem. The past and the Nansan who know as if you saw take a church for interview one only be said beside one. Only be said beside one some. Now one I would see me in answer, any more energy or mamma, no who know a year one who did it. Nana say, Oba, I dare not why and say, share, many words at the hour you don't know. I was a day in China, where you may. Well, I say. Amen. Amen. Dear Franco Moy, was it? I'm not married. I go to our radar. I said, you, but they gave it to come merciful. Amen. I'm not. I'm not saying all Susan. Dear, what the Ashisha Christ and to a do Jerusalem and a sorry fee. No, who suffered a sorry fee. I never come and would say, so the soul would Christ, the Canocratino. Ashisha Christ, I was supposed to you. Never to call the house. On the side, Chelsea, and Liverpool, for Atlantic, and the Agora Christ. Yashishana Kwana for fear, and the Yashishana to for fear. And the Dasa, Mary, this is Christ in the arm. A son said, a son said, na marry man kasano no nim the right place ya wokwa obekuno. Amen. We nim the right place so ya dia na woni mo and go hunt them. Amen. Go hunt them. But I am a DJ. Well, we are found a war. Nanipa. Anna, Obusa, Oba. I don't know why I say. When you want to add your Huira, Ashisha, Obianti, where is Shishano? What did I? Huira, Obianka, what did I? Huira. The Huira. What do you say? The Huira. Every set. At the public offering inside. Number one, washing Quadia. Yes. Washing Funkia. Yes. Washing Mitia. Yes. Washing Onyanko Monyam. Washing Salt. Washing Tankwa. And to the one of the other. Christopher son.
sɛ yesu kristo firi obi berɛ mu obu ne sɛ nɔɔma wate ba sɛ bra sa nima a wonnim ne ntia ɔno bu ne sɛ yesu ne a wafiri ne berɛ mu no nɔɔma atem but ɛnyɛ nɔɔma amen ɛhɔ ana mary ɛkɔhyɛ ne sɛ ada no wayɛ saa mani wagya de ahoyera ahwehwɛ wo ɛhɔ na yesu nso ɛbɛ ansa no sɛ adan ana monhwehwɛ me. That is the question of Christ. Monhwehwɛ me for what? Today, that is the question of you. Monhwehwɛ Jesus Christ for what? Answer no fact. Monhwehwɛ no for eternal life. And now monhwehwɛ no for money. Monhwehwɛ no for wakɔntwerɛ bi a wopɛ sɛ wotu ɛnti na woana a wasɔre a wabɛtene ha. Monhwehwɛ no for deɛ. Amen. The question now. Ada na ahwehwɛ me na nti wonnim sɛ wɔsɛ metena magya fie. Wonnim sɛ metena magya fie. Wɔka saa nso no na all the Pharisees yɛ a wɔmo ne no akyerɛ ka so wɔ hɔ no wɔmo te hɔ bi. Obiara nso nim sɛ Joseph baa adan no nso a wɔmo gyina mu no ɛnyɛ Joseph na siyɛ ɛhɔ nyɛ Joseph fie. Enti another question mi busa ne sɛ ɛdeɛ ba adwene ɛna wɔbɛte hɔ no nso ɛbɛtwene. Ɛno si asɛm. Wɔgye me so a mepɛ amen. Awieyɛ berɛ yi abusua Christ na gye fie a na ɔha deɛ bɛn wɔte. Meka ma wɔte efie a ɛyɛ gya ne fie no ɛhɔ na ɔha deɛ bɛn wɔte. Ɔnte asɔ dɛ emu wɔte fie a na gye fie no. Wɔde ayɛ owurɔ so hyehyɛ mu na wabɔ so. Saa na nyame nso wɔpa baabi atena no ɔfa dɔteɛ de sii ne dan adan no ane wo nipadua. Enti asomafoɔ nnwuma ne sɛ wɔnyame ɔbɔ ɔsoro ne asase wɔna yɛ ɛpo ane deɛ wɔ mu nyinaa wɔnte dan a yɛde ansa adeɛ bɛn obiara nhyɛ ne so. Enti wɔka kyerɛ ne sɛ wonnim sɛ sɛ metena magya fie anaa. Ask you one word. Now you are a Christian or what? The house of God and the shop are ready to walk. The house of God, set yourself and carry your heart. So and I say, if you know, I'm ready to be alive. Enti sɛ obi asan n'akyi na ɔba ahwɛ Yesu a ɔbɛhu ne sɛ ɔte fie no. Ahɔda na mɛtɔ me bo aka nsɛm akyerɛ wo. Amen. Ɛda na mohwehwɛ me ɛno yɛ question. Ɔba yɛhwehwɛ wo ɛfiri sɛ wo ne yɛ nkwagyeɛ. Yahwehwɛ ɛfiri sɛ wo ne yɛ asomdwie. Yahwehwɛ ɛfiri sɛ wo ne yɛ animonyam. Yahwehwɛ ɛfiri sɛ wo ne yɛ daa nkwa. Yahwehwɛ ɛfiri sɛ wo ne yɛ kanea. Yahwehwɛ ɛfiri sɛ wo ne yɛ test. Gyeme sɛ amen. Wonnim sɛ ɛsɛ sɛ metena magya fie anaa.
ameba amen amen ana nipa bebree yɛsɛ wo a wasi dan na adan na wosi yɛ no wontimi ntɛm anyɛ ɔhaw obi anyim ano anyɛ ɔhaw mea na masi me dan so dan mentimi ntɛm adantia mmoa bi agye mpammara agye ankanka anini ɛndɛfrɛ agye dan ne nyinaa bibia mu a awɔwɔ deɛ mponkyerɛne deɛ na ada na fie wura tena hɔ bɛtumi atena ma na yɛ yie tumi physical thing na meka no tumi wogye me so amɛpa amen masi me dan me bedroom ni awɔ sɛ mekɔda ma adeɛ mekɔyɛ a awɔwɔ bɛɛ 45 ɛna gu dɛ mɔgɔ yi afɛ me nsa ntwema ne apunkyerɛne akɛseɛ bɛɛ 60 ana ayɛ dɛ hɔ ntafrɛ wɔ dan no ho ana so wobɛdam amen wobɛpɛ solution sɛ daa no wobɛtumi ɛdɛm agye sɛ wopɛ solution and now you are the house of Christ. Sit down and check yourself. Say, I'm not sure you should check Christ. You don't want to say what the fear. Oh. Amen. You don't want to say what the fear. And I say, you remember the third step. I saw our client. I have married. It's a marriage in the Pakora. Oh, yeah. I saw our client. 3 times that they are holding up. When he got catch on baby said, marriage represent what? Islam. From the 2 3. Ekasa Yesu free Israel for nsa. Mfie mpemiensa. Mfie mpemiensa na chiri Israel for be Christ side ya ba. And the 3 days represent 3,000 what? Yes. Marry physically what you are saying because na yedika beka Yesu wasem. Overflow. I'm a married here. Marry is secretive. Marry keep the secret. Or secretive. What you are someone with really area. Yes. And did the whole Israel or no marry one. Amen. And Joseph. Uncle and then you need Pakora against Christian area. Eti ọka asano ahano Mary so Yesu mu ọka so ọba yenko wọde ne nsa to ne kom Yesu nso di n'akyi ade ne kɔ ne fie the house of God and the house of Mary for someone of Christ. If you reject the word of God you are reject what? Christ. Yes. Amen. What qualities now no more so? He is the King of Kings and the Lord of Lords. You can't be able to get the four. Christ. Osoro ne mu nneɛma yɛ ne dea. Asase ne asase ase. Ɛne mu nneɛma nyinaa deɛ bɛyɛ. Ɛne tia. Ɛpo ɛne deɛ wɔn mu nyinaa yɛ deɛ bɛyɛ. Ɛne tia. If you reject Christ, you are reject everything. Yeah. Yɛwɔ ne bɔre bi wɔ hɔ a wɔbu nkotodwe. Awurade Yesu n'adwuma nkɔ so o. Owura Yesu ebuame. Awurade pegyame. Na n'adwuma nkɔ so a. No. Woyɛ gyimi. The question is, Christ no. Oh. Wuni no. Number 2.
amen say no cross who will Christ now what did not confia and council request sika because ono the sika no get there council request we know na me ga some bio Sakio is a human being where Israel but Sakio phobia who also a rich man or a graduate or the seeker that is Sakio amen Anna or no also Sanoa Fasio Sanunio Akokachans offer Matissa Messiah Bia, one Christian free Nazareth. Sir. Wabedrecha no bese chama ko Capernaum. The mababa ki posa be ko. Sir. Yesu aya mamade o. Oya mamade. Oya santrane. Onyani ufo. The wase no so ko. The one of Sakio. The arm of Sakio. Anso no sa. Wa ko pa Messiah na ali abai. No. Tell me once him. What kind of worship that you are not here? Amen. Fine. Why don't you go to honor? You may have been part of the ocean. Into an also they can come with your friend or got an also. I'm a Christ and so on. Poor be a woman in jail because of your problem. They come with the art. Yes, sir. Poor be a woman in jail because of your problem. Never more poor be all the penna. Amen. Yes, you know, I was a Obama. Not as well, I was a random person who was a bit transferable. Now, let's remember, I'm a woman who feared about that. Look at this. Jebeso, amen. Amen. The shop of shop with the Sifom. Osi fom ne yesu di ni sa tu ko na ono so di ni sa tu yesu achi ba mu sa wa ka be de ngo she asu sakio anya ma dia woni pa bia ante yesu achi ba 3 days 4 days what you so na pa amen amen why sir Sakio fear the Christo person. What I did at Chilin, I had to say. What you mean by pound on Mamma Nibiru? The Nippon people would be. The ability that you for Adriana. Say, obey Bianca. What to say when you're Lazarus? The door is sweet in a cheese and a back on poetry. I obey what to say, my baby Achacha. Amaneko, to be so fun about a Japanese. And who crown is a Quakubasi. There's a man who to Piatacha. Quakubasi. The problem of which one to run on the barrel of bread. Attack. And also, the arm. And do one crack. Let me have a conversation. Williams and Sanekwa, sorry, who Christo. Amen. What your woman and crack. I do for you, sorry. Yes, it's so. I'm going to for young to buy young cats for the any quotation done. Almost drink coffee. I want you. We didn't say to the pass, sorry. Not just as a suffer weapon. Suffer what you do. I saw them 1 hour. One piece of software no master one. Indeed, what is a software idea? Okay, will be a good idea. Okay, oh yeah. If you are just for them on my interest, I could not grow a hand. I mean, get one. Would you remember? We are women. We not trust you say. So software.
akɔ ha na ɔhwɛ no ɔba ha ɔhwɛ no ɔba ha ɔhwɛ no wate ase enti sɛ sɔfo no ɛnyɛ mmɛsɔ maike mu na ɔte hɔ a deɛ moyɛ nyinaa no mfa no hɔ wogye me so a mepɛ amen ebi adiifoɔ aba yi wɔn wɔ sɔfo apirikyi ansa na wɔn nso abɛhyɛ wɔn nkɔ enti wɔn sɔfo no pirikyi no nyɛ no ti na ɔyɛ adeɛ bɛyɛ wɔde ɔba apirikyi mɛsɔ abɔfo nka sɛ mo ɔnte na emu sɔfo no a wɔn bɛhyɛ nkɔm no nyɛ pia wɔn nso ɔbɛgyina nkyɛn ekuya da afiri yie na wɔn sɛ sɔfo no wɔdi sɔfo de kɔkɔɔ na wɔba no saa adiifoɔ na wɔn so ɔyɛ adeɛ nkasa saa ho adiifoɔ wei nyɛ wɔpɛɛ no ɛdeɛ na sɔfo ayi wɔn nso ɔyɛ sɔfo no bi ano wei sɔfo kasa sɔfo dwoodwo wɔn nyɛ na kasa no na wɔn nyɛ no ɔmɛ yɛ wɔn nsɛnkyerɛ wɔyɛ kasa tenten boa o wɔn kasa sɛ duro deɛ bɛ ju a afirima asɛmdɛwo deɛ wɔn mu hu amsi no yo ati mu hu amsi no wɔn na nkasa na wɔn twa so yo yɛ hu ama no ɛnɛ tɛ yɛbɛ sɛ amen wɔte aseɛ nti sɛ sɔfo no yɛnya di num kyerɛm diifoɔ nwom anwanwasɛm bie ɛnsɛkyerɛni bie nipa nso diifoɔ ba no no wɔte aseɛ bɛdwene yɛ hɔ a mɛnkyɛ afei na maame no watena yie yes alex wogye me so a mepɛ amen brother no watena yie the am yɛ wɔde kɔɔyɛ no ɛnyɛ internal life ɛnyɛ so ɔkɔfa yesu a yɛde aba yi ɛkɔ fie hwɛ obi a te sɛ abura mu nsuo wokɔ ahene ma kɔkɔbea na anya bi kɔsiw fie a wɔnom akyɛ ɛbɛboa wo nti kɔ a wɔɔkɔ no ɛyɛ abura mu nsuo ɔkɔ no se ansa ɛnɛ wɔmansa wɔbɛsa dabɛ ɛnɛ na wotwe ne bi aba mu sɛ abɔfoɔ na ɛbɛyɛ adwuma nti wonya ma ɔmo se yɛ na fa yɛ kɔkɔɔ fa yɛ tuntum sɛ nɛma ɛyɛ nsɛnkyerɛnne no hwɛ na ne wɔmbɛyɛ asɔfo ɔmbɛyɛ ne wɔmbɛsa tena na ɔtwe deɛ ne maba wowɔ wogye mo so a mɛbɛ amen ɔkɔ fie abura mu nsuo nti na ɔyɛ adeɛ no ɔbaayɛ hwɛ ɔfama sɔre wohyɛ saa de no nso nti ɔkɔ no dɛna ɔyɛ adeɛ ba yi ɛso no yɛ bible wɔso garo bible nyɛ adeɛ ba yi nti wonim na ɔbɛtwintwa na nam awɔ abura no ho a ane mama wo ɛnti wɔgye asɛm no ase ameo amen enti sakeo nso deɛ ɔse ɔkɔpɛ na hwɛ ɔno nso ɔma no adwempɔ so ɔkɔpɛ no akɔ ne fie ɔso ɔkɔpɛ no de n'ani kɔhyia ɛdeɛ ahwɛ no ɛna Christ nso sɛ akoa onim a ne hwɛ no kɔ sɛ onim na ɔhwɛ me jesus me nso mene ne bɛkɔ ne fie ameo amen amɛnka sɛ mekyerɛ sakeo yesu ne ne kɔɔ fie efie hɔ aduane biara bi wɔ hɔ efie hɔ fɛ ɛna nka bɛka si ato tiles nkonnwa papa na egu sika ne fie nkɔto adakyɛw yi bi sɛ si hɔ wokyerɛ mu a na asa ama saa gye wo amen wato tiles nso wasa de carpet ebi fam asa afa fam hɔ wotia so ɔnam to fo onyina gya akɔ ɔdi fam bɛ fam wɔwɔ di sika amen bɛnka asɛm akyerɛ wɔwɔ yere wɔ mma sika deɛ adwuma ɛkɔ so biribi a yɛwɔ kɛ fridge mu ayɛ mma wɔwɔ biribiara bi anso ne kristo ndi fie ɔbɛnka asɛm kyerɛ wɔn a bɛka sɛ that house na wɔn na yɛsu kɔɔ no the original house jesus
That is the heart. What you saw me by amen. Secure and the banner. And secure now we are the house of God. And just a young couple who we are if you have to be here, but I dare not want to let him. And it's me young couple sending him to fear. It did not be a friend of one. The light of God in the home. The shot of God in the home. Till you joy, peace in the home. Yes. What you saw me by amen. Amen. Yeah, what to put over here did it? Me what be amen. What you saw me by amen. Amen. Christ is the blood of life. When you say Christ in the movie, you be amen. What the woman from the amen. Ama Yesu feed the body. But just say Christian should be who from the amen. Ama sakro feed the soul. Amen. But just say Jesus, feed my soul. Feed my soul. But you have to see what the Peter Trash here. James, but the woman and Jama come to John, Andrews, Bartholomew, Philip, Nathaniel, and Thomas. The one in that Trash, Naka, Christ General. According to Joseph, and in Indiana, he put the back with Joseph come on 12. Mama Trash, I bang my class with Joseph from Swatman. We also mean a mere problem. We have been able to what you saw me by amen. Amen. The never do me a new atlassive. The I6. Not Christ. You should secure also trust. I want trust is secure. I just want you to be on it. One of the other there. Or maybe the issues of trade. What do you know? And I'm not so bad. Amen. What you saw me by amen. Amen. You preaching what we are. The Christ, earlier in the house, and we change your piano nation. Or bomb by who should not transform it. Jesus. Who would say about it, and should never body, who would say my day, and should never day. The Masoka say, amen. Amen. What's the son of Christ and none of the show? And the side piano is a cube, baby. Oh. But hold on, I'm missing here to tell him that cracker. What do you show me? Amen. Amen. Well, lay hands. What do you do? Christo, a person secure. What about you? Idea, not Christ, a person secure in you. I am internal. Amen. Amen. Oh, salvation. I didn't know Christ in Panama. The Bible said, "Oh, dear, the way." So, radio somehow giant, and you are there. Yes. Hello. Hi. The word of God is like a cutlass. It's a sharp one. Now you know my friend, one more pie. What do you say? Amen. Amen. The ordeal and the time is shout. I found what a Christian do. Yes. Yes. I'll confess it. Good. So we do one tombo. Actually, people, never home brother, never chaka. I'm going to get a fan. I'm going to hear for. What do you say? Amen. Amen. And the common. Why? A hassle. Secure who said, "Oh, the Japanese." And we are singing, "I don't obey." Not just so but omitting Christ. And we will say, "No, say what dear son who patches and your man." Hello.
nti ɛne saa na teɛ deɛ ma hwɛ yi a ma de dodoɔ yi ɛbɛma kiri nkwagye yi abɔ adeɛ na memfa ma de dodoɔ no mu fa ɛnkyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya saa papa wɔ yi abɛka ma de dodoɔ no gyeme so ka sa amen wɔte nkɔma no ase ɔreligi ɔstate sɛ wɔde ade dodoɔ no kyɛ deɛ sotoɔ di na ɔsɛ yes afai na nkwagye ayɛ deɛ aba yɛ biribi akoa wɔ yi ɔbɛbɔnte ɔde sika na ɛba ɔde dwanam apɔnkyenam ɛna ɔde bɛfie wɔde ka materialism but nkwagyeɛ deɛ amfa bi amanta ɛnɛ dɛ ɛna nkwagye ayɛ dɛ onipa bare bae sɛ ɔbɛhwɛ na wagye deɛ wayɛ deɛ ibusa wo wobi abɔnte a wobɛfie no deɛn ɛna wode bae hello wokɔtera germany a wobɔ ghana ɛdɛn na wode firi hɔ bae sɛ yɛka ayɛ materialism ɛyɛ sika na sɛ wɔmfa jesus yama a wɔbrɛ wabɔ nkwasiaka kɔso ne obi wɔ bi but wɔnyɛ jesus kɔɔyɛ wɔstate so wɔ yi ayɛ dɛ akyekyɛ adeɛ no wɔ hɔ saa na nkwagyeɛ ɛne fie hɔ wɔsi sadeɛ no wɔyi de kyɛ ansa na nkwagyeɛ yɛ dɛ that is a way because masɛm ne sɛ wokɔtera canada ɛdɛn na ade bɛagara no kyɛle ɛte sɛ afei ne ma bɛbi o asɛ mekɔɛ akyɛ 7 years nyame adom a okuada mɛkɔ ha baakɔ yi bɛni ɔmo wode bi aba mede ka bɛɛ fɔ cars fɔ ɔna nkuri sa baako ɔde kiw ɔmo frɛ sɛ Q7 mede baako aba ɛna wɔde sɛ BMW latest one S6 mede baako aba wọ́n ase ɛna fɛmi saa de goods engines ní nyina wo yaba ɛne tanks ne nneɛma ama ɛno yɛ container baako ɛna ko gya wa da na deɛ o wo bɛ kiri akɔgya wo na ɔbɛdi problem na wọ́n sisa kura àwọn sasa bɛ sisa sɛ wọ́n sisa bɛde nneɛma ba wọ́n sisa o jẹ mi so amepɛ amen wọ́n bɛ kra mi akɔ abɔ akɔ yi wi awo enum yɛni adi o wọ́n ti ní ɛsìnkú yɛ so ama my goodness wọ́n pere ku nkurasi akɔntuo no watuo no wọ́n ti ní ɛfɔ jesus oh brother jesus amen obi nyan bɛtɛ na nkwagyeɛ nim eti sɔfo yɛdu kɔ a meamfa biribi ama deɛ di kan a ɛwɔ sɛ ɔhyɛ ko ɛne christ amen deɛ di kan a ɛwɔ sɛ ɔtumi de ba fie hello mesia ne deɛ ayɛ christ jesus sɛ woti kuma sɛ wokurom ne dɛ nkyɛmboɔ so wokurom ne sɛhwe sɛ wofiri ha kɔ a ɛnyɛ nneɔma agu dwa mu na wɔsɔ de kuro ade a wɔsɔ de firi ha kɔ ayɛ adeɛ woma ɔsɛm agya because sɛ christ nyɛ duru fie hɔ a nkwagyeɛ aba busua no sɛ nkwagyeɛ no nyɛ ba busua no a ɔre nsa ɛho bɛyɛ fɛ deɛ wɔnom de ɔtoma ne se ahyeɛ bɛyɛ kama deɛ wɔbɔ dwama yɛ agyigya wɔ mu na berabɔ ɔbɛtransform the life
Amen. What I said? Yes. The Christ power. There is a peace. Yes. There is no akayo. Yes. Kunshum papa mu ebufo. Yes. When you are when down, they do what? Yes. They must say amen. Amen. Christ don't feel a woman about that. No. Jesus. Jesus. Hello. Hi. What am I saying? Amen. Amen. Asomba na meka twa. Awesome. Di kumasi awa be. Eno de so abatra bobere wo. O bobere ye. Wo sisi ada to ka ye. Na de kunse mu bie ro ye japade. Awesome. Wo sisi mu bie anya de ban. Japade. Ante sa wa free akoja na ni koye boss. Ade bia wo hia wo se de ma wan sa do ati ye boss no. They will provide you. Who we ever acquire no down. Amen. Amen. You go see I am. And I come to you. I don't know how they are there. I don't know what you're partying. But some can see my Christ. It's anarchy. It is up. But we are too clever to myself. If you groom, maybe if you groom, wow, papa. Yeah. What we do? What is I? Some go. Ansa na wakosi abrem wa wo ma fadasna na bra ba bra no onu ntro na wa wo to gya kikabo o de me so abepa amen Amen. San ba tu kwa yu wo fo ase ne prokase ura wa na wo say yes na ma wo se ya komo na sama ko na mo tetre ne ma kai be so aje papa kuma aje ofe kuma aje ya wode ma woni nyina ya wura but so the Jesus go wa I tell you sir what the kwaji aye what the monyama aye what the asojia aye afa what the year dia anso aye abai Akofie ho. amen Amen. when Paul says here few minutes per mama nka some bi on so ntia Christ ade ba ko am nyim ni se obi a ofa Kristo no onya fa Kristo na Kristo nso afa o je be so amepe amen Amen. convention ya wo ba ye adai ana di free kumasi akokoro kumasi na wonni munti na wo ba what is so for we are getting na wo ba onkwe good aim amen Amen. meme ne wa na di masese Yes. meme ne wa kache woni oto chese Lydia. so mo kache se Lydia. ana di sisa Another sister. Messiah, sister, not to know. Messiah from a time of the woman, hey, Messiah, Papa Yanika to a what do you say, everything? But I want to buy last year. Why we see our castle of a wow, do what I want to be sure. Alicia. Alicia. Mama. Also, come into my mind. After Papa. I wouldn't even come as in a bar. Oh, yeah, what I had here. Commercial, I wouldn't even As I couldn't cry a chair. My God. The party to show since I said I was sure. My God. Amen. Amen. But I and I'm the milk was here. What I saw the boy, you swear, Oh. Any shadow. Amen. So I saw the boy who the Christians who do a chino. I am confused. Now, coffee on what you have to buy.
Amen. Abratia, another tree, Mamusa. Olden days, we heard the study Bible now. You only put the bra. But Taya, nobody free you, so they said, the Baba Yard. Kosani Yard. And then yes, me Pam Hadia. Yes, who may Baba Mama. Yaribu on the so I can't do Jim. The Luncheon of Boy, yes, you are. Yes, Miss Slow. No, I'm up and down, so near the will be up for Mamma. But we are going to want to send the area, your black. The no idea. Who should it? And our yes. I don't quite yapa. I am under the word of God. Amen. The word of God is Christ. What you must say about Amen. Amen. May God third one, Namapo. Ubia Mianani, Mana, Tiwani, Yamawaya, there. Never said 3 days in Shobato. Something were in a hot to under Panada. We never did say, sure, the better be I am. Also, the more by a young. Amen. Amen. Christ. I'm man about the Joanna Kusaye and the Solomon. Peter, James, John, Andrews, Bartholomew, Philip, Nathaniel, Ramon, and now. I don't did this secure fear. That another yes, so can't do was. Mama, I'm going to Jerusalem. But the work for the Papa will be a better. Obey us a member for one something like an intercession or Kuro, who I can pray. What a one answer for. Obe mko. Na the answer so that's after review. Amen. Christ, I want to be a surgeon. I want to be 93 years. Or be free one, 3 days. So you're free marrying 3 days. Yes. Well, some can see about Christ. I'm not crying here. Or crying. When you wash it today, but what I want to say, when you want to be away, you know where you are. You're chill, you're cool, we're free one more shot. I was shy, the man saw bad away. You tell you, what would you know away? But ladies speak. Sorry, Akumadachi. So, no, when we young for the Tiasium, we say the Tiasium, but I said, I'm searching or best for us. The young tar, I'm not sure I'm a tree and Sunday who or see to be couple of so I am. Sorry, what would to be cut? Aqua, what would do on that? And none more you pray. No one I did over now. What was your mono or no group desire? I'm not for me, but could be another Cassasa. I don't know what you talk to us for. More than another man just more kind. Was sorry, said your kind. The monk of Galilee upon a people. Amen. Listen and listen good. A man be at our body at the buff one of my son and the other call. And this young fan is a sample for the deceivers. Also, for deceiver. Young fan is a angel, no Casa, angel of Satan. Young fan is out. Also, for deceiver man. The arm, you want to feel fear. I'm on the side. One more call away. One more call away. You will not. But a buff will be a bit, so I saw it. One more color. I want to be one. And don't take a little sign. A coffee. What you saw me, Amen. I'm not back with a friend of Daddy. As a man, I'm not for you. They may be the voice of angels. So you who know.
menkɔ fie da Jesus. bɔnsɛm kɛseɛ ma Christ mmienu no kɔ sɛ mmiɛnsa wɔn kɔ fie wɔn kɔ yɛ Peter Yesu asɔre edu hɔ na bɔfo bi ɔsɛ de edu ɔte ase fɔ wɔn fom ti wa sɔre edu ɔsɛ bɛ bɔ ɔne n'ano ɔ ne wa sɔre si yɛ kɔhwɛ amen n'ara nsoso wɔn kɔ ɛna ogyina abusuo hɔ na wɔayɛ deɛ bɛyɛ wɔsu because ne nkwagyeɛ ayera yes. n'anim ɔgyama ayɛ dɛn ne kane ayɛ dɛn ne dɔ ayɛ dɛn asomdwe ayɛ dɛn ne yiyɛ ayɛ dɛn ne nkwagyeɛ ayɛ deɛ bɛyɛ ɔbɔ research wɔhwehwɛ si yɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ nti ɔtɔn n'ani no bɛbɛɛma bi kyerɛ hɔ saa wɔso no gaa yi ɔsɛ mi bɔ pili na mbusa no Mary wɔyɛ bold wɔyɛ kim wɔdu hɔ no wɔsɔ owura wɔyɛ ɔtema wɔ ha wɔn a yɛ ɔtema wɔ ha mi ɔtema wɔ ha mɛsɛ ibusu asɛm so ɔno baabi a wɔde mi wura tiɛ sɛ ni wɔsi kan no asɛm wɔ wɔnim baabi a wɔde de aba yi mi wura ziremi abere hwɛ na deɛ wɔwu yɛsie no but still mɛri si wɔ naso yɛ ne deɛ ne wura wɔwu yɛsie no but mɛri sɛ ɔdaso yɛ ne aba yi ne wura what about you what about you eti wo hyehyɛ wurade eti Christ wɔhwehwɛ no ɔ broda na ɔwɔ no wɔhu no sɛ adeɛ wɔyɛ wura ɛna ɔkra agye nkwa kama ne nyina mfiri wo berɛ mu da na ɔde gyina hɔ afei ɔso akɔre nso ama ne muyayɛ ɔde ɔgyina hɔ no ama ne muyayɛ o sɛ ɛyɛ nsua amen na ma ne so buei wafa mi wura kɔ na ne da soa sa buei wɔkekam Yesu sɛ no na mɛyɛ bɛ mmiɛnsa ɛna ɔmo baa bɛti mmienu kɔ na saa Mary ha mmerɛ yɛabɔrɔ me wɔ bere me nsuo no yi wɔde nwera bɛpepa m'anim mmɔgya mewuyɛ wɔde bihwam bɛsraa me yɛde me ba boda mu no wɔka ho bi saa Mary na di ka de wo bɛfɔ me tirim de ne tirim yɛ pepaeɛ saa Mary sɛ manyi me ho adi amekyerɛ no a na me koraa manyɛ adeɛ yɛwɛ sɛ ka sa amen with determination and the purpose of you abamu ahuri Christ ka sa amen with determination but bye ɛna wogyina so ahwɛ Christ yɛnu nti ɛkɛkyɛ sɛ ɔbɔ werɛ no tutu a wɔsi ɛyɛ wo sɛ yɛde apɛ Yesu ahunu kankɔtɔ plastic rɔba ntoatoa abɔ werɛ so ne di nyame atɛm ɛde ade ne haw woyɛ ma rɔba kora sɛ yɛburoni ba wabɛtumi ayɛ ɔbɔɔ sɛne sɛ so na nso gyina hɔ didi no atɛm ɛnyi no ade fa ha no deɛ woanyɛ ade next time fafa soro sei ada na abɔ n'ani akyi ne tuntum yɛ ayɛ ne move ɔma me tirim yɛ tiatia wei na wakɔtɔ asene no na de atoa so bɔdamfoɔ bi a wɔwuo nwi na de atoa wo nya so yɛkɔka hae yɛsɛfa wei ampɛse ahoma ɛfɛ a ahoɔfɛ ɛyɛ suban ahoɔfɛ nyɛ face ahoɔfɛ adeɛ la suban ɔsɛm kɛseɛ ma yɛ suma no ɛnɛdeɛ nyame ayɛ wo nyinaa no wɔse to a ɔde ma wo sɔ nti wobɔbɔ di dala bi asadeɛndeɛ yɛmfa mpaneɛ wowɔ ɔto no ato no wohuhuru wonim sɛ yɛapɛnie wo no fu sua
woyɛ ma na yɛ kɛse yes wo ma tumi abɔ ho ntumi nyame anyɛ wo sɛ wo ho bɛyɛ wo ho fɛ ne mmɔbɔ wo sɛ deɛ tene wɔ no nyankopɔn deɛ ɛne so amen nnipa fa wɔde kwan ade di awurade atɛm ɛti yɛnim wɔwɔ kɔtɔ ani toɔ w'ani atɛtɛ so yɛ sɛ deɛ ne wammɔ wo yie onim n'adwuma deɛ ɔkaa sɛ yɛde ne nyɛ deɛ ɔbɔ w'ani atɛtɛ ɔno ana bɔ wɔ ano kɔm yɛnyi bi mfirim wọ́n sọ ọ́njẹ́ mi bọ̀ ọ́n sẹ́wọ́ yìí. Omi abọ n'anu na buroni bi efiri ne kwan akyi ha ebesi ne pa na ayɛ tatu. N'ahwɛ abɛdi bɛlɛ bɛyɛ ɔmo nso saa. Baadeɛ ne sɛ ɛna mo ɔmo yɛ agyeman. Wɔn mu sɛ nipa awurade ne tatu tó ne ho yɛ kee. Ebɔni a wɔdi yɛ ti na awurade hyɛ ne nso. Ɛyɛ asɛnsodeɛ kyerɛ sɛ nɔɔma yɛ adeɛ bɛyɛ. But you are proving yourself. So you are the man. So you are the man. But what about the same that do that is easy? The big that you look for. But maybe I'm a new travel. And I do my guys at it. Marry them and you walk on. The end the marriage of God with Jesus. I want to see it. Or God with you. Amen. amen Jesus said no. Sɛ bɛnyi mi gu adi ankyerɛ no a na mi kura mi edi afɔ. Amen. amen Amen. amen Mary dan na ni wɔn sɔ ni Jesus no ɔbɛyi wɔ su dodo. Mary within some minutes na Jesus apɛn ne. Wɔsi raboni wɔsi nsomi mu. Ɛgya sɛ mi yi mi gu adi kyerɛ o. Na wo hu sɛ ma sɔre. amen Jɛmɛsɛ kasa amen. Na mɛ de mi hu nkɔkyerɛ mmɛgya ɛne mmoagya. Na kɔ si ma suafoɔ ne sɛ ma sɔre. Na kɛtɛ Peter nso sɛ maa yɛ. wasɔre Eti nipakuo ni mi yɛ nu na de nkira ne kɔ no wɔn de kura original. wow very Wɔte aseɛ. Wɔpaya wodi ba program yi ɛho ansa na abɛnya. So ɔba aso bɛhwɛ sɔfo awie adeɛ ɔrɛ mi awie. Ɛdi wa katua. Nti afro kaa ba ɛmi nie o. Yɛɛ sɛ ɔmu mi awie. Ɛnsa sɛ de ɔbɛ awie. Sɔfo awie abɛyɛ mi sɛ ɛwɔ mi awie. Asa. Debe so amen. Kuma se na wunim na aba ya wa be huru. Amen. Aha grandma words. Ma mi church we chop. Aha na na ba mu no. Na chire me do ba ko. Why? Because of the sick. Aka bofo na dance di okodi ye nkwa ke Yesu ko yin mu entra hyiafo ne da. Na mo marry ohuru Christ. Ana Christ di na so ya de ahuma. Kɔkɛtɛ na hyiafo ne sɛ ma sɔre. Na kɛtɛ Peter sɛ ma sɔre. Na mede me ho kɔkyerɛ m'agya ne mɔgya. Nti Mary kɔka de kyerɛ sɛ Yesu nso yi ne ho adi kyerɛ wo. Ne kɔmfɛ ma asɛm a wɔka kyerɛ Mary no. Aka abɔfoɔ no wa wɔma. Wogyeme so ameba amen. Bɛgya wo nsa nifa. Na ka sɛ Jesus Christ. Mepɛ sɛ me hu. Enti na mewɔ ha. Enti yi hu adi kyerɛ me. Ɛne ne nkɔ me fie. Afei wonim Christ ɛyi ne hu adi kyerɛ asuafoɔ no. Asɛm a ɔkae ne sɛ asuafoɔ no hu wɔn a ɛhu Yesu a no astate koto. Ɛna the voice a Kristo firi n'anum baa ne sɛ asomdwoe yɛ adeɛ bi. Abusuafoɔ
Yankopɔn di nsɛm na nkɔ sɔre kɛkɛ ɛne wade nso obi ɛkɔ bi na wɔyɛ deɛ ba nkɔ bi ɛmɛtra ha ɛyɛ awada ake aberekora a womfa Yesu mfiri anadeɛ ba nkɔ fi deɛ yɛyɛ ne ha nyinaa hia but Jesus Christ is so important. Wosi asɔfo wi a ɛnyame ne nkwa no wosi asɔfo wi a ɛnyame ne kwan no wosi asɔfo wi a ɛnyame ne nokora no ɛyɛ only Christ alone. Amen. Ɛnɛ papa ma wotie me megye Onyankopɔn mɔbɔ huru so tumfo sɛ Mary ɛde ahoyere ahwehwɛ Yesu ɔne Joseph na Sakeo ɛbɔ anagye mpɔ so ɔpapa no ahwɛ na Mary Magdalene tuwo na ku sayere Anna ɛnso bɔ ɔmagye mpɔ se ɛkɔhwɛ no wɔbusie yi a bɔ wagye mpɔ se kubasi awaba no wobɛhwɛ Yesu na wɔkpo no na ade na kɔ fie na deɛ ɛwɔ ne mu no wɔ nsa adeɛ no wɔnsambɔ no sɔ amen mahɛda no matom bɔ ase atete ne saa wo mahɛda paa amen heaven korɛ dɛ na mawɔgyedeɛ wɔ awerɛsɛmu sɛ obie ne hɔ a wɔhunu Christ na ɔne Christ anante na Kristo nso ahu no a wɔbɛregye tere da obi wɔ wɔde Kristo akyi bɛto wɔnyɛ adeɛ na wɔhu no wɔmmɔ anadwe mpɔ nso so ɔde ne kɔ ne fie ɔbagye mma sɛ wohunu Yesu a na Yesu yi ne ho adi kyerɛ wo ɔde n'asomdwee ade yi ɛnhaa ho sika ne kɛtɛ yɛ Awurade dea nanso deɛ ɔyɛ ɔsoro ahenneɛ ne tere ne ɛwɔ mu ne kana no tere ne ne ɛwɔ mu no di yeinom yɛ deɛ mede Nyame de nhyira wo hwɛyie na woanane Kain hwɛyie na woanane Esau na woantɔn wo nkwagye a ne aduane woantɔn but now you are a Christian the whole your family you are the head you are not the tail wogye di saa but woahwɛyie a akɔm ne akokyerɛ nti wode wompɛ ne bi abɛgye aduane be very extra careful. ɛyɛ so paa so sɛ ɔho akyerɛw wonyɛ baabi na varanda so ada maame wo maame ne wo da a wopere so na wo da a mɛha dan ama wo ei ɔbani mi da wase ɛne adwene a wonya sɛ wopɛ sɛ menyɛ baabi da na mesa afɔ bonsam gyem Nyankopɔn nhyira ɛbɛboa me sɛ mɛda varanda so sen sɛ mɛtɔn m'anim onyam ɛde ama wo na makɔ twam fa wo sika mafa me nkwadeɛ gyeme so kasa Minya sapon nyare, minya samira nyare. Wode ya fumu nyare samira dodo asai. Jibi. Wa sawo ma no yam 9 months. Samira dodo asai na digare. Yen shoko o pepa wo ko ba. En ko sise wrade be hye wani munya. Ye na Christ na wanya no. Wa nye ni mo antofa. Obade 40 na there ba. Oba trial, idea Satan, I should free hope. I idea for pay. And no one fair. This is our war. Say Oba, that's a we Juma or we Christian. That's a Satan about Juma or say what Juma. And you can into Oba you. What you saw about Amen. Amen. Never will say we did you be free Christian. And did Oba. So who is that? A Juma wow. It is Sana. Baba Bebu. No deny Christ. Jema so kasa amen. Amen. It is so the when you hear there will be a new one. So when you Jesus Christ I am here, so you know. What actually job? I listen job when deny Christ. It is what said in the beer. Let you when deny Christ. Was the same I wanted to give you. But I taught you the prayer. What you saw the amen. Amen. Jano, one for the baby that you open, the show give you. About what you say. You will know what you are to for a Japanese, Sikani Kitten, 80 million.
sɔre gyina wɔn aso. Amen.